Kristo mu nhyira a wɔde ahyira wo medɔfo a wɔhwɛ me. Anase wɔde ahyira me no mienu. Blessings to you or to us in Christ Jesus. Amen. Yɛkasa nhyira a ɛyɛ akyɛdeɛ bi a ɛsombo kɛseɛ paa ɛwɔ nipa biara brabom. Ya onipa biara nso hia bie. Ɛfisɛ ɛma onipa nyina soɔ ɛwɔ atasefo asase so no ɛyɛ soronko. Nhyira gu ahodoɔ mmienu. Yɛwɔ nhyira a ɛfiri bɔnsam ɛne yɛwɔ nhyira a ɛfiri owura Yesu Kristo nkyɛn anaasɛ Onyankopɔn. Na sesei sɛ wohwɛ wiase wei na yɛtimu no a obiara se Onyankopɔn na ɛhyira no. Ti nkɔmɔ na mene wodi ne yɛ paa. Ampa sɛ nhyira kita wo ne firi Onyankopɔn a ana firi Kristo mu a ɛyɛ ɛho dwo. Sɛ nhyira a ekita wo no efiri bɔnsam so a wo asɛmbɔ ne pɔ. Asomdwie nim. Ɛfiri sɛ ɔbɔnefoɔ no a yɛne ne di asi wɔ ha no ɔnkyaadeɛ kwa. Amen. Na ɛnɛ nkɔmɔ no a mene wo die no meka Yesu Kristo mu nhyira a wɔde ba nipa dasani ya medɔfo a wɔhwɛ me Awurade homobro nti wadom bie. Obi a wɔhwɛ me bia na sɛ adɔfo no a yɛhyɛ o life so bia no fa hye otrim sɛ ɔsoro ne asase wura mi wura Yesu through him no Onyankopɔn hyira. Amen. Yɛn nyinaa Onyankopɔn hyira yɛ mako. Na yɛka nhyira a ɛyɛ nneɛma bi a obi enya no wɔ Onyankopɔn anim anaasɛ Onyankopɔn mu. Ɛyɛ nneɛma bi ɛne adom bi a onipa bi enya no Onyankopɔn mu through Yesu Kristo. Yes. Nhyira yɛ nneɛma bi ɛne adom bi a obi nya no Onyankopɔn emu anaasɛ Kristo. Enti sɛ de bi ka yɛ no nhyira no gu ahodoɔ mmienu yɛ ɔbɔnsam deɛ ɛne Onyankopɔn deɛ. Menka bɔnsam nhyira. Onyankopɔn mu nhyira ɛna me ne odi ho nkɔmmɔ. Ɛsɛ wɔ life no so a menhwɛ mo FYP wuram na furu bɛgyina so na yɛni nkɔmmɔ ɛmfa Kristo asɛm. You can send your request. I will pick you up. No mute you ho kama. Blessing to you in Christ Jesus. Yani ya wasu nyina owura Yesu Kristo dini mu nti na gya Nyankopɔn ahwie nhyira kɛseɛ paa agu ye nyina yeso. Na de nti a ɛna nwumere yi me pɛhyɛ me ne edi saa nkɔmmɔ wei ɛne hyɛ yɛka Onyankopɔn nhyira, Onyankopɔn nhyira, Onyankopɔn nhyira, Onyankopɔn nhyira. We nipa bɛyɛ sɛ nante gyina hɔ a nipa 100 gyina hɔ a emu nante adwen nyinaa ne sɛ Onyankopɔn nhyira ɛyɛ sika nko a. Amen.
dodo no adwen nyina ne se ye kan osoro Nyankopɔn nsam nhira yesika etimi ka sei obi ye Kristo ni power life we so wa ba bubu aba wa dwene enye bibia wo asije ne se enkrofo sika wonu manya no onya bi enkrofo akwantua wonu matutuo a omoji wo mani ewo mmea no ono onya bi enkrofo adan mansions ene enkrofo cars ya eno a usifiri me no akopake untimi enkotuto bi nti aye na dwendwen ene benabo ene anwinwi ene akasa ene abufu a yenya editia wosoro Nyankopɔn ne doba Yesu nanso medofo amene wahia se ka Kristo nsamu nhira egu ahodo Onyankopɔn nsamu nhira enye ewiase ahunyade nko a ti nkomo no amene wudi nie papa me say o Kristo ni bia wo life so a wo hwe me bia no ti nkomo na amene wudi nie fa hye utim se Kristo ahira wo amen Pacho ma me Ophelia me pacho me joso minim se Kristo adom ho ye fa hye utirim ne wadwene no akoma mu se wonam ho no awurade ahira wonam ho no owura Yesu Kristo ahira wo papa wa hira wo papa wa hira wa broso ene me benam Kristo asem so am wohu se wonam ho nyina no wa hira wo emanenya wo se onto ka nem enti awurade nhira wo emanenya wo se unsi fie enu enti awurade nhira wo na emabubuo se wo yesa obema Kristo adi ho ya amen bebere bo abubuo because ensem bi anipa bi keka no ama Kristo fo bebere adwen ye won se emse Nyankopɔn nsam nhira no ejinade ba akoso nanso nya no kore yenhwe asem bi ewo Proverbs chapter 10 verse number Proverbs chapter 10 verse number 22 higher salvation our dwumadi and agusu awotie me say the message ne say blessings to you in Christ Jesus or blessings to us in Christ Jesus Kristo mu nhira wode ehira me no mienu amen Proverbs chapter 10 verse number 22 ositio Ewurade nhira ena eye odefo na obre adwuma de yemfa ebi enka ho Mr. Kevin me pacho meje so Kristo nhira so Suru mabusem na kasa no wo se Ewurade nhira ena ma onipa ayi wodefo na obre adwuma enka ho tineje se ewiase we na yetim no Ewurade nsam nhira no eye pa Onyankopɔn hira na wo hira nso a wo hira wo ema asundwie ebam edise wan twa Ewurade anim na yo adwen se obeja Ewurade ho no apepere wo ho na wakodi bonsam achi atietie nipa bi nsam a bonsam nhira ode be ma no asundwie nim ahotonim na yene yahia nyina no obi a wo life so bia wotie mi biada na bo Kristo din no abeji Kristo adie
fa hye wutrim ne wadwene no akoma mu se Kristo ehira wo wonye nipa bi akeke wonya mobo enti ebia na adwene bi wo tirim wadwene ma ye okesene woda wonna wadwene ma ye ontanta ne mafutu sem so ebitu ofo ma kasa akiro na wutirim ne wadwene no aba Kristo so ye amen. Ose Awurade nsam hyira na mu onipa ye odefo disere bi ka aka no Awurade nsam hyira edoso bebre they are many. Awurade nsam hyira sere bi ka aka edoso enye sika nko a se wunya saa ne ma ne nyina ene ade ade a eye eka ho bi cause Awurade nsam hyira no eye physical and spiritual eye nyoma mienu. Amen. Enti men fa nhye wadwene no akoma mo se ena obi enya sika obi enjoy life no eno nti wo ne Awurade ahyira ma bedi Yesu achi enti me ho kyere me nsi fie mentimi ntu kwai me nwoi anase hunamu niema bi ehye me so anase menya asetena mu nieba bi ntino me hunu se Awurade enhyira me ma memfa saa kasa wei enhye adofo no madwene yewo enipa bi a omo ba asase wei so a na omoye onyankopon krofo pachotie ne o they were children of anase they were men of God a omo ye onyankopon krofo a na me pacho omo ne Awurade nam o mabrabo nyina ye correct nanso no mo kyere wo mo nanso mo for how mo nanso mo fa manem nanso Awurade asem kyere yen se na saafo no Awurade nhyira wo wo no mo so. They suffered a lot, but Awurade asem kyere yen se they were blessed. They were already blessed. Amen. They were already blessed. Abraham suffered a lot, but Abra na wonam ayi wo firi naja fie ebesena kɔ ba bia na onyankopɔn asisi amani nyina no na Awurade adika hyira ndada. Yes. Ushira no na kwantu mu bagina ushira no a ekire na osabe ede abawo osabe pii ni so. Amen. Isaiah mu nyina na Awurade ahyira wo. Hallelujah. Enti men fa nhye wutrim se ebia na honam fam je woniema bebere ho no ma wonsan kan eno nti hunu se se Awurade nhyira no wonsanya nkan bi enya nokre na ohwe mi mprempre no Awurade ahyira na wunya nhun. Amen. Yenhwe asembi kakra bi de na okay well ebede mahunu se Awurade ahyira me nam we after all yeah se evangelist work okay well me nto ka me nsi fie me nye japade bia bi se de binom eye no me sori a ko bi nkwan na me no abrabo no me ntade be mpaboa bi se de nkrofo esi bobra life utum say life no ekoye ma wo me de ntesa. So where is the blessing? Osi Awurade ahyira me say what is the blessing? Obo life is no problem ya wo obo life is no problem wonya problems wana worry obo life is no problem e bi adwumasem obo life is so anyman obia wo like anyman kitten bia e bodrin no e ha no e won dada sitting we Kristo nipa obo mpae. Yes nanso no isim say I say no em say me di nhyira no me nka ho enti ama bebre adwena ye bebre anase kesene ye de koba ye de abeba ana obi wo kra ne bukura timifu Awurade ibedi wa chikura winhyira me ibedi wa chikura wonye hwe ma me ana ye de niema bi ahye yadwene tie signs of God blessings they are many mentimi nkane nyina na me no di ba ko miru bi ho nkomo keke anase ba ko miru bi ye kan kakra bi
ne yapon. Me say message ne say blessings to us or blessing to you in Christ Jesus. Enshira anase onya Kristo mu nshira ode mawo ode amawo ode manipa. Yesu Kristo mu nshira ode amawo. Epese me ma ohune. Amen. Enshira edi kai ya Awurade ede adom me no mienu. Eye se onipa dasani watimi ene Awurade abenya ayonkofa. Yes, through Nasir. A relationship with God through Christ Jesus. A yenshira kasiya baku pe dikai. E wo nipa dasani wa brabomu. Enshira kasiya dikeni. Sa woni owura Yesu Kristo abenya yonkofa e wate asefo asase so e wo Nasir. Amen. A yenshira kasiya na wunya unhuni. On say Luke chapter 19. Sikani no anu enye sika bebre no. On say no ma Yesu Kristo mu no na ni sika wanya nyina mfaso ani so. Ana wurefi Zacchaeus. Se Zacchaeus ahwan. Wasi afei na enkwagye abafie yi mu. Amen. Afei na enkwagye abafie yi mu. So a day you accepted Christ Jesus into your life is the day God blessed you. A day you accepted Christ Jesus into your life is the day God of every Elohim through Christ Jesus being blessed. Sadano and Awurade hwie ne nsam nhire bro ade nyina so wo kan no proverbs no odi gu mi no mi no so. Enti wodofo me see ebia na wo life we so wo hwe. Awurade nsam nhire gu ahodo bebere. Awurade nsam nhire me see ye wadwene firi so me see enye wadwene se ai ana menye sika. Meti Kristo menya sika nkrofo sika menya bi hwan mitimi kwaje proto ana mfa nkosia mensi fie nanso awura Yesu Kristo asam say a first blessing to you is the day you gave your life to Christ. Na woni awurade be ya apam sa dane na ye nhira kese edikaya awurade edemawo edemame na wo kan ho asem ewo tworo kronkron ma ye ni nkomo bere mitumira no ma kire wusie me mfama no nka no wa said ye azabakafo bi no na no be ka no wa sa menya ne sha mitumira no ma kire wusie abitu firi so fa tworo kronkron ye ni nkomo Ephesians chapter 1 verse number 3 to 7 ma ye ni nkomo ha salvation na wadwumadi na topic ne say blessings to you in Christ Jesus. Kristo mu nhira ode ehira me no emie no awurade nsam hira dooso enti dodo a dane de nyina ne ya na ekoye se me se ewiase agapade ne menya ebentina me se awurade de me hwambo obo okura me ka se kura asore kura no ye jai ai oye jai okokoto ano obompa awurade hira me o awurade hira me o awurade hira me o awurade maminya kadi bi na me so nkofo hunu se wahira me awurade mamitim tu kwa bi na nkofo hunu se wahira me oh Jesus awurade hira me no de nani ne na adwene ne na koma akosi ka so just want to aka ne de awurade hira me wode na adwene ne na koma akosi dan bi so wode na so for ka say may the Lord bless you yipe na wode na adwena kwesi amen na adwena reflect to ka na adwena reflect to akwantuo ni nyina ye o but bia na de fufuro bi wo ho a owura Yesu Kristo de ahira wa wo mu wo hu ne saso ni mfaso eno na me nam awurade Yesu Kristo asam so be kai wa adwene ne wakoma say awurade de nhira wo na wonya nhuni
So appreciate them. Amen. Ephesians chapter 1 verse number 3. Yeni kan enhwe asem ketu o make English ma kan brofo no. Wo se enkwagye a sorry. Onyankopon edo ho etirimpo. Okay. Wo se enhyiranka onyankopon yen ewurade Yesu Kristo na agya ode honhom kronkron emu nhyira enyina ehyira yen soro honom ewo Kristo mu enhyiranka onyankopon yen ewurade Yesu Kristo na agya ode honhom kronkron emu nhyira enyina bi ehyira yen ewo osoro honom ewo Kristo mu sɛdeɛ oyi yen ewo nimu ansana ɔhye ewiase ase sɛ yenye ahotefoɔ ene nipa wɔn ho eni asɛm ewo nanim. Hallelujah. What a gracious message. What a gracious message. Yena na Paul ena wo kasa na wo twe e Christopher me no mienu adwen esi asem we so se Ewurade nsem nhira na mu onipa ye wodefo no enhira ne gu awodo bebre enti se wo Christom na wo life iso a Ewurade ahira wo. The Lord himself has blessed you already. A day you gave your life to him is the day his blessings came upon you and me. And a brofono be su papa, brofono, me be sure go so pa. Minim se brofono, makodi e ho aduane bio, said ye o. Ya na brofono e ba sa, ne brofono e ba. The past tense, present tense, near the room. Ye can be near the other nature say. Ephesians chapter 1, verse number 3. I am reading from the English verse. What say? Heading a topic no say spiritual blessing. Hey, everybody somewhere there. Spiritual blessing. Onse meka say urade nsem nhira no eye ahodo mienu honhom ana honam. Yes. Obi ni nyina ye achede efiri Kristo. O say spiritual blessing. Amen. Let's hear. What say? All praise to God, the Father of our Lord Jesus Christ, who has blessed us with every spiritual blessing in the heavenly realms because we are united with Christ. All praise to God for the Father of our Lord Jesus Christ, who has blessed us with every spiritual blessing in the heavenly realms because we are united with Christ. Verse number 4. Even before he made the world, God loved us and chose us in Christ to be holy and without fault in his eyes. Amen. Verse number 5 what say? God decided in advance to adopt us into his own family by bringing us to himself through Jesus Christ. This is what he wanted to do, and it gave him great pleasure. So we praise God for the glorious grace he has poured out on us who belong to his dear son. Verse 7.
He is so rich in kindness and grace that He's purchased our freedom with the blood of His Son and forgave our sins. Amen. Osomafo Paul ena nam owura Yesu Kristo ne numa samso atwi yadwene ede sikasa ede binom ano se se urade nsam nhira no eye ewiase ahonyade nko a enya no nko a enti enei obi wo Yesu Kristo nase wote urade fie onya ewiase ahode enti eye ne se urade nhira no onya bi nanso owura Yesu Kristo enum asam nam Ephesians chapter 1 verse number 3 so maya tiase se urade ensam nhira gu ahodo enti nhire de kaye a wode amma me no mienu ewo ne dinimu eye ba yetimne na ababe ya pam through Christ Jesus. We have received salvation through Christ. Yene Kristo abeya pam apam no yene Yesu Kristo abeye no eye nkwaje apam enhire dika bedofo bisi awurade ahira wo awurade ahira wo woni Yesu Kristo abeya pam sese wo hwa me enkrofo wi unum bi enkrofo wi unum bi won hye on patra mo amen na enhira be na chenwe ise wonam wo na se won me ne wo life so nyina woni so da ho enya afi na ye bro dada ye ntwe bro nya de me bro ise Christ na wo nante na osi fom na wo fa ha na wo tihwe gatem na emponcha betwa ho ahia da bi wonno monsa sadia nkrofo obri wonwensa muri ye nhira kese woni so dawo timni afofo di nkomo oba Kristo mu wonwensa oba Kristo mu onye masem kohwe de ensan yi obi abrabo oti Kristo nasi o se konfo nsan won wi boka tu sika go prosa na ya betutu boto ye gimi sika last bi me de baba wo bi hia me ko preach Sunday bi me ko preach wota enti ye wie ye no ana ba bi enya power free light free ye no me ko de ni pakrase ana me sere urade mpabo edema ni pakro ana was a man of God ababa wo ye ne na netia wo ye power pa na minim sedi wo se boro no enya sanketo ana say what was yes wo se wonyina wabo ampa me ben necessary ensa pampa bonanum wase wonya sika or be wen sasa obabasie wo entuamu no onom obeboro saa enti eba na saa wo ben ni bia wo ben saa tam ni bia ni sika won ho nyina no ode cheche oboro saa onde obura no ya doye no ode cheche saa and you would 100 Ghana 250 Ghana no ton sano sika ni nyina saa afina waba normal obafia say na msika wai ana woye wadwen se wo gi sika na de ato ho de amano a obetwe so sika obeye dede abo attack sa ama nipa betwa hia o ma ho nto da ne nipa na ka say isi ni sika nti be ya foma no oje ya so no de wira biaba no akohyi sika utime brosa na ne phone de bia otofon ne e kina obesa atofoforo because of some yenti Mama G, God bless you. Nanso me no wa share wa life we so. Oh shame. Owura Yesu Kristo adom nti. Sa brabo ye ne ngwase wonimu bi. Sa brabo we wonimu bi. Wonwensa. Wonmoro. Abranje wonya osika wotime ehwe so kama bibia deda na kwe. They say, blessing to you in Christ Jesus. Blessing to you in Christ Jesus. Kristo mo nshira wode hira wo
etoso enti mananya wadwen se em se mentimi ntu kwa ne bi anayi madam fo ikoye okwa abrojire se de awurade asie hira no maame na wo dwiri we hu wo be yama ho ba betena mu bi wo be yama ho ba betena mu wo be yama wadwen no bibi fufuro bia bewuram amo abedane se so se wo mu enhira awurade dia ma na wo tra dwene so eboro so a ebe ye wo hawo ma awurade ahira na mse wo huni e wo sister no say say me say ase ya dwen say hunamu niema nko a yenya obi etoka obi asifie ana hwan ana den enya no nko a medofo enhire dikan me no edi no komo enhire kwesi me pacho mute wo mame me serious enhire dikai a owura Yesu Kristo dia hira me no mbie no wo life we ne say wa beye wo Kristo ni and our life so ye fro Susana ye fro Mage so that's here, you throw Paul, you throw Peter, you throw Samson, you throw Amos, you throw Dinah, you throw Mary. You will what be Christo mama, what be Christo abusiahu, you throw Kezia, what be Christo abusiahu, it you rather was so. The first blessing from Christ to mankind. Any sadi way, any say we nipa the seni, when ni Christo abeya pam, nasa. Shire di kan ema ni powder sani ene se woni awurade Yesu abaye baako enkwagye enti hwabusia ye firi mu hwabusia wo firi mu wo fanom wo nananom wo nua bi mpo wakiri mabi eso wonko a na awurade ayi wo kontonkoro ana wode honhom kronkron atena wo mu ana waka wadwene na wakoma se ko Methodist ko Roman ko Anglican ko CAC ko Presby ko True Faith ko Philadelphia ko Beneza ko hwan ana wabi wadwene na wakoma mu se ti wo awurade Yesu Kristo asem nefa abrabo kronkron bobra enhira be ne chenwe enhira be pa na maame eche wei de dikai wonim de obi awe besen aye wonim de me pa chaw komfo ye kana say shire aye obi ko sabiri anadwo sabiri enhihye ahihya ma obi anadwo wona obi chiri kuma so bonti so nyina ma de ache wakoba bia akogyi sika bone wodi ni ti akohye busum biase wodi ni ti akohye apam boni biase wone bonsam akoya pam ewo biribim den so asedan ka awurade se me no mie no wo Kristo o maranata asedan ka awurade se me no mie no wo Yesu Kristo no ma yakwanya kese na dani de nyina ye wone nase a ye tie na asem e de akonkwagim enhira kese edika na enti onipa biada me paacho bebre waba Yesu Kristo mu biada owura Yesu Kristo asem se menkanche o say you have been blessed, you have God's blessing. The Lord has poured his blessing on you according to Ephesians chapter 1 verse number 3. Was say all praise be to God, the Father of our Lord Jesus Christ, who has blessed us with every spiritual blessing. So when we talk about spiritual blessing, we are talking about someone who has accepted Christ Jesus as his personal savior. And yabeji Yesu Kristo ni. When a man na wabamu bu na wadwene ye ontanta me de asem beje binom mabrabo asem ase me sister brother me pa chaw ahobrasim pa chaw tim say wonam wo ko banyina wo ye awurade dia wo Kristo woni Kristo wapam, so you have been blessed already. Okay, First Peter no 5:8 was say ko wiase na kwhwa amane huna Satan wode wo haw ne amane ato munua no mo wo wiase no se wo hu. We have brothers and sisters in the street, in this world, that is suffering because of satanic
Enyama wondu ho akogura munti. Ene ye fro Kristo ni. Wo ahoden a wotimi de kwa awurade ni. Wo ahoden a wotimi de to dwom wo Kristo na ase. Wo ahoden a wotimi de himu hanki. Ye shira wo asafo ye wo edu kwasi ada. Wotimi nya ahoden kwasore. Empu wo fie kura wonya atenka ne se wo Kristo honhom bi wo mu. Ye ma wo so asafo Yehowa wo ya kron kron dadie ye peja wo asafo Yehowa wo ya kron ah kron ne Yehowa ye ma wo so asafo Yehowa wo ya kron na yetime hia mu ma wo me yetime de aseda kese we ma awurade a enhira ben na che we ye nti wontimi nsi fie nto kai aja wadwentwen na wo ba bubuei fa shewutim say you have been blessed already to be a child of God. You have been blessed already to be within or to be among children of the Lord. Amen. What's it? Said ye oyi yan ewo nimu ansana ohye ewiase ase. So yan anase wo na awurade ahyehye de ato wo se ebre bi beso emfie bi beso ye bebo abawiase onyankopon siesi e de to ho se wo onim se oba be Pentecost ni onim se wo ba be ka asori kuo bi ho no aboda bodin no atena Kristo fie wo ba Kristo mo kura no wasa abenya adoma kyede e wo Kristo ehira be ne chewe all life is wo sharing Kristo adoma kyede a wo de ti Kristo na ase wasi awurade nsɛm hyira na mu onipa yɔdefo enti ma yɛmfa yɛ adwene ne akoma nkosi nhyira ba akopɛ bi so awurade akyekyem nti deɛ wadwene maa so no ɛne ho nkronkron se mepamokyɛ ho brasiem memfa na asɛm so mebie wadwene nenya atenka bi nenya anigye bi enya hotosuo bi wɔ mu ɛwɔ Kristo mo sɛ wote wiase wie mu no sɛ awurade wahyira wo dada awurade ahyira ye dada wahyira ye o wahyira ye we are already blessed wahyira ye dada na ka so obi ani mere wo ya na ye mame obi ani brewo se wa beye Kristo ni obi ani brewo na obi ani mere wa enka obi twitwa wo nanti se nka hwease wo Kristo ko obi twitwa wo nanti se hwease wo Kristo obi ani mere wa enka obi ne nam ekeka ho nsem se be ya nka bia Kristo mu dwumadie bia wudie ne ho mra asem na say well you have been blessed already. Now na me life ya na America me to din na me say na me kura me wiase me bae me nkrofo ka me ntobi me ni plot me ni fie me to me handan tie ni o me to me handan na me nye adwuma bi edi sika egu me botum ana me bobra ne kakra ana me nam wiase me nya de medi a eno an me no obi ani case me to din na bibia besi me trim se na me kura me beja bi no ma na ase de profo ka me ni bi be ha dai e den so singing room na matimi ahai na brabo yi na niema na me so kura me se ni kapre na ho kronkron bi e ma adwenem na ni mi di nko no kan se akromfo dodo sen na be wia na me se adwene ho na ampo akromfo be wia membrensa akromfo be wia membrensa na obi a usi wunye ya na se awurade nhira no
ɛyɛ den akrofo timi wia na kyerɛ sɛ wo wanya bi enti fa hye wo tirim sɛ wo awurade ahyira dana na mete saa nkɔmmɔ no ase ɛwɔ madwene ne makoma na mse ampa awurade hyira wahyira me nti na enipa bi atimi aba me nkyɛn anase waba ba bɛfa bi de korɔ mini bi asenka mo ba ona ka na mu hunu hwe munye bibia nanso so matimi aba wa aba bɛfa bi de kɔde a ɛsɛ me bu ni sɛ ade a na me wɔ no ɛyɛ nhyira ma brabom awurade Yesu Kristo ɛde ahyira mo ba akora no bɛfa apraye kora bisu nhyira awurade de ahyira me no o ma wia me 3 times enti saa kasa we na me pesa me de hye wadwene mo sɛ enkogina baabi nkoba bubuo da enkogina baabi nkoba awurade sobo da ɛyɛ sɛ de bia wo bɛsrɛ awurade nsɛm nhyira yes because epokura nsuo togum nanso sɛ wo benya adwene be sɛ de nipa asemasi ɔno no level na waduru no menye nduru hobi na me bedwen sɛ makachi me de awurade nhyira no mensan kan bi ɛno na me ne wudi nkomo sɛ nte saa you are already blessed we have been blessed already already the cash shiraye. A day we gave our life to Christ Jesus, the day we got blessing from our Lord Jesus Christ. It yam fanshe yadwin. Ana ye ba Kristo mo nso wasa me mayen adoma chede ahodo. Obi o life so oye preacher, obi o life so oto dwom, obi o life so oye sofo, obi o life so oye difo, obi o life so otu nkrofofo, obi o life so ochade, obi o life so ohye nkrofo nkran, obi o life so otu nkrofo gidim eye niema bebre. Wọ́n adoma chede. Wọ́n say awurade fa wo so e fa adoma chede ne so eye niema bi e wo bibrabrabo. Mame nkotu quotation bi ne ni ho nkomo. Me se ene Kristo nhyira egu ahodo. Na wadum bi. Wadum ne umi no bi. Kristo mo nhyira wode ama wo no so. Blessing to you in Christ Jesus. We have been already given sign shirenibi. What do you share? Galatians chapter 5 verse number 22. There is a fruit of the Holy Spirit in your life. Owura Yesu Kristo honhom kronkron ba no ebiti mu. And sesa fruit no aba no anase se fruit no ebiti mu a enhyira be ne chenwe. Galatians chapter 5 verse number 22 was a honhom kronkron anase honhom na ba be kan twi no was a honhom aba ene odo enigye asumdwie abodwochere ayamye papayo gidie ojo ene enidaho na emra bie no wa etiaye no na wana woye Yesu Kristo dia no won mabɔ honam ene ne nhyesode ene nakono asemiem na yete ase ewo honhom a moma ye nante honhom nso na moma ye mpa ne monyam hu enyiye ho obufuo ententa ye ho amen. Brofo no say the fruit of the Holy Spirit is in you already. Enti abra ya hyiam ewo Kristo wi ya beje Yesu adi awurade de honhom konkona ba bi atena wo mu. The spirit of the Lord, or the fruit, the spirit what do we call it? The fruit of the Holy Spirit is in our lives. Honhom kronkona ba no owura Yesu Kristo di bi atena ye mu maako nti Yesu Kristo honhom kronkron na ba no nensa so ne biti wo na wo de so aba wo se awurade nhyira ana do adwena kwesi ade ba ko pebi so wo se awurade nhyira hwe honhom nhyira kese a owura Yesu Kristo de ahyehye maako
ɛna mengoe ɛna wɔne mai ɛna mengoe ne de awurade nhyira no menko apare me ho ɛna wɔte wɔ no wɔsu na wɔdwene na wɔbɔbena na wɔyɛ sɛ ɛnso bia na awɔ na ɛmaayɛ no ɛno no nkyerɛ sɛ awurade nhyira wo awurade de nhyira foforo bi ama wo. Yes. Say what life no so onwe nanso me pa che bebre awo ne maye no wo ne ukuru ntem eye baako asudwe wo ware yem enso awo no wonya bio enso wo asudwe also say honhom na ba ene wo do wo de mame starting free wo kura honhom na ba ne wo do ye ka awurade nsam nhira ebini wo life so hwe wo do a oda wukunu ewo ma wo hwe wodo a wo ma ewo de ma wo hwe wodo a ewo waware yim hwe wodo a wo ma wukunu hwe wodo a wo ma wawofo hwe wodo a wo ma mepaache wasafo se nya awurade honhom na ewo nipa mu a on se oye ade bi kura se de kura yester na hu ne se ye normal e awurade na ayesa. Yesu Kristo ena ayesa ana wode wodo honhom awura wo mu. Yes, me see the blessing to us or blessing to us in Christ Jesus. Yesu Kristo mu odo a ye kan say enhira ode amai. Obi dalam Christian enso anadwo bia wote nisuo oba warefo kwen ni kunu de ne nam so enso de wo nsi fie ni bi awone mai enso hwe wodo a ewo no partner ntem hwe wodo a ewo me pa chew ene wo mantem wo bia wo ma ne ma be se nan ne ma be se num ne ma be se nson obu okura ne bae ba akopɛ nanso akwada no asɔre ne so ɛwɔ ne maame so a asudwie ne fie ho ne ba mfrɛ no ɔno so mfrɛ ne ba asudwie ni hɔ ɔdɔ ni hɔ nanso we nyina akyi wo awurade amam ɔdɔ ni bi. Amen. Wase honhom na ba ne ɔdɔ enigye asudwie wo enigye wo abrabom e wo Kristo mu wo asudwie obo horomo kura otimi da na ne wure fi kura se ne pono kura 1 2. Yes, otimi kodaja ne pono ho otimi kodaja ne pono no ade be chen say pono kura say mantumu. Yesu Kristo nhyira ne bi no Yesu Kristo nhyira ne ebi no o mani pa asundwie wo life so awurade mo asundwie o wa ma wo asundwie hwe setia wo ma eye de ma wo hwe setia wo ma eye de ma wo ebese afini ya me pa chewo me o hwemi anase bese ebusumi bese miensa anase enani anase ensiani ana ena kakra ni hwe peace of mind bi a wanya ko bi amfirifie wanya ko bi amfirabusua ni bi ho ana problem bi ana hwan we wonni court akoniaba wonko police station komba wadwuma a woye ugusu a woyo entima wanenye se owura Yesu Kristo ade aba foforo bi atena wo mu ya asundwiaba ese wote wonu obi ani asem. Yes, wonu obi ani asem enso kana na kana wo wiase a kana we ku kakra na ne we aya kakra na ne we ya ade afe so na ne we akobɔ de akobɔ ni na wo de kabi na wo chinchini na wo fa ha ye pew wontina fie na wo wura ha ye hwehwew wanted hwan ene wo ba Kristo mu sa ne mani nyina eni wo bi. Awurade nhyira wo de ahyira ne dɔso
enti moma yenyai abubuobo yenya abubuobo na yeme ye ne nso de owura Yesu Kristo ayama ye wo yasetenam wase asudwie abodwokyere ayamye papa yo gidie no odwo ana awurade Yesu Kristo de abawe nyina bi adom ye ode abawe nyina bi adom ye ana yede bobra ewo Kristo yede bobra ewo Kristo wase asudwie abodwokyere ayamye papa yo gidie no odwo gidie eno odwo ese wonam we obi wo gidie wona apem so nanso obi anya wo gidie kese ya nipa ne time de adekese bi hye wonsa nipa ne time ede wodi nkomo bi na wode ne wure nyina hye wo osi awurade nhyira amen afei enhyira owura Yesu Kristo ede hyira nipa no se na make an egu ahodo afei wo say God's guidance and wisdom onyankopon tiasefo ne doba through Christ Jesus wo say afei onyankopon nsem bambo ene nyansa enhyira ne ba akonso no onyankopon nsem bambo ene nyansa a wode manipa say enhyira ne say wode bi adomoye wama obi ise yakoba nyina awurade do koba onfa ngoma bipa chaw onfa wonkomba ye ne bebre ne quarter 31st watch na last year ekohihye ebo akese ne this year 2026 meye we ene wo montiase dodo na ntiase. But let us ask ourselves, say, why yet still ye da so tiase yensene shafo yensene shafo but me pacho wo life no so bisa won say why say wo da so tiase e ya awurade ahumobro e ye nhira wo de nhira wontia na wode bi ahira menti na me pacho awurade yi ufira kwanhyiam obi try say ko be poison nanso awurade amana mem obi try say ko be diwo nanso awurade amana mem obi try say ko be monya kwanhyia nanso awurade amana mem obi try say obema yare abo ama wada dem say be ya wontimi nkwadwuma nanso awurade di mu amana mem nhira be ne chewe. We have been blessed already. Utiya we ya wato paranormal ya now when I was in go to G emergency. The last time I went there, I was shocked. I went to G and then I was just passing. Yeah, I was just passing. And where I passed, no baby, I'm a fire. Uko shed nipa accident yesisi ene wo mo a wo mo adofo no nipa bi ayare o maba o musika asa no mo de da ho no mo nya sika mponko emma wo mu kurum na ya twire nuro de ama wo no na nso mo nya sika mpa nkonkoto no mo tete duase doctors ne so mfa ho wankoto ama o de hie na ewuo wonye wuse kim wa mefa no a ye de ne condemn. Look at stress ya enipa bi fam urade ahira wo sei wa ma wo bambo ho den na no David kasasa wo sei urade me koda me da me sore na wa basa tumi ni kura me mo ene ye koda ye eno anadwe ye koda ye sore urade kura ye mu yetimi akodi pa yetimi akokwa so yetimi akofu ache se ye animire kura wadidi misuma didi ishabe de chin ko sabre ko sulianka ko hwe wo bi ekom di wo bi nanso anwumire owura Yesu Kristo homobra so ye nso wo maye dada aduane woto hwe adwuma woyo biwiere ma ba ho bambo no na migina so bambo semana na migina so we say God guidance and wisdom awurade abome no mie no ho ba wo say awurade nhira. When was the last time I me pacho ko ayare sabia? When was the last time I me pacho me dofo okwa ayare sabia? Na suni nyina mu na awurade atwitwa ache. Ye kan awurade nhira na ote ho na usu na ho ahwan na wo de wadwene no akoma kwesi ade fufuro ba ko pebi so je wiase ni pa nyina buo ene na wo hwehwe Debbie
akyɛdeɛ bɛɛ kora na ɛkyi wo nipa ahoɔden sɛ wo nipa woda sɔre ne sɛ wonni ahoɔden a na yareɛ da so a wobɛdɛ no akwaba ɛno a mohɔ no ma before sɛ bɛyɛ life no mohɔ no mu ana ɛnya akɔ sɛ lady baako ɔkyerɛ adeɛ ɛwɔ esirim baabi a mewei ɛnya akɔ sɛ ɔyare ɛde no akɔ hospital suroko yɛ akyem ampa nso ɔmɔfrɛ yɛ mekɔɔyɛ na deɛ wɔyɛ ne nea wɔyɛ no na kyerɛ sɛ ampa sɛ deɛ asɛ saa na ɛyɛ akɔyɛ ntimi nante ne nsa nyinaa yɛ sei ntimi ntene ne nsa nim a kyerɛ sɛ baabi aduru no ayɛ nsa bibiri na ɔsɛ kasakasa sɛ suroko sɛ damo sɛ deɛ yɛ obi nim asɛ biribi ate agu no so asoma ɔka ne sɛ ɔmuso bɛbubu mi o ɔmuso bɛbubu me gu hɔ ɔmuso bɛbubu me ɔmuso bɛbubu me ɔmuso bɛbubu me gu hɔ ɛna agya owura Yesu Kristo adaworoma yɛsrɛ Awurade de mo mpaeɛ maa no a nnora ɛgyina ne so saa bɛɛhyɛ I think sɛ bɛɛ yɛgyina hɔ kyɛ bɔmpaeɛ maa no atenatena no bɔmpaeɛ maa no saa mi firi hɔ no ma bɛyɛ life no na Awurade adom ne ho yɛ enti me ba fie bɛyɛ 3 mu hɔ nti anwummerɛ bɛhyɛ bɔɔl 7 pɛpɛpɛ nam saa rush to hospital hɔ isirim asɛm na meka ɛno asɛm na meka bɔɔl 7 anwummerɛ 7 nam saa rush ɛna mekɔ hɔ na me ne wife kora na ɛkɔɛ ɛna me wife de me gya no hɔ ma ɔmo na me sa akɔbɔ mpaeɛ ma no ɛna mekɔɛ na kyerɛ sɛ ne ho yɛ a wɔda bed no so kama a doctorfoɔ nso so ɛwɔ ne nkyɛn a ɔmo nso so ɛto aso na ne ho ɛyɛ a kyerɛ sɛ ne nsa odan o bibia tenetene kama a ɔne yɛdi nkɔmmɔ kasakasa a wɔkasakasa ne nyinaa gyae bibia yɛ wɔke ama no na ɔne yɛdi nkɔmmɔ adeɛ kyeeɛ yɛyi na ba fie a adɔpɛ kura sɛ meyɛ sɛ number bi frɛ me mentimi kura mfa sɛ wɔno ne nka ɛfrɛ a ɔdam ase wife ba ya no ka yam sɛ sister no enu a kɔbɔ mpae ma no ɔba fie a ɔfaafo ɔna frɛ number bi frɛ o ɛyɛ ɔno a hallelujah mentimi amfrɛ back na musa ansɛ na no ho yɛ no so Kristo adom obi a wafa phone afrɛ wo de ɔno atima afa no phone afrɛ wo de so da sɛ Awurade na ade amane a wo bi hunu enya senketo a ontimi nswadiem ɛno ayekɔ ontimi nswadie ne nsa na ayɛ kwata no ontimi nswadiem bete Awurade ahu mɔbrɔ ɛne na dom nti Awurade asane yade ama yeyi na bafie a wo bɛyɛ exam sɛ akyerɛ na ade na wo masa amakwa asa ba ne kumase enti nipa bebre ɛwɔ hɔ a mepaacho bebre bonsam anase wo hawo ne amane ɛdeda wɔnom so a omu hu na mane nanso mi ne omienu yɛnya no kwa enhyira bɛ ne kyenwe enhyira bɛ pa na mepaacho ekyenwe Awurade bɔ yɛ ho bai akyerɛ bɛ ne kyenwe enti yɛka Awurade nhyira ɛdɔso enti bamba yɛnya no wɔ Yesu Kristo mu na wonim nneɛma ho bɔne ɛne efia bɔnsamfo yɛ ne sumu nai womu ne timi dane wo bi wo dwan dane wo bi wo dwan wo sunsum dane wo bi wo dwan wo sunsum womu timi obu okra wo timi so daye na wo mapomatu no mato dimayaw be miensa wo okra wo life we so no wo matutu be semprensa obeso daye na obi pamo na se watu nam wiem ni nyina Awurade na waji obeso daye bia ne nipa bi pamo na ni nyina na Awurade am ase watu afa wiem ase wakosie baabi na wo mu gyina ho baabi a wo hye no hu wo mu nkwa de wo mu hu na ese Awurade de wo kra esi nenso wo bi son sa daye na bi nenso enei wontias obi so sa daye na bi ene wonyam wo haw
enti ma wonenye na fa wo dwure nyina hye Yesu Kristo na yi wadwene firi nyama bi so na Awurade wo hyira wo me pese wo de sade ne nante wo wiase a wo baayim ba bia wona mo bia Awurade hyira wo dada enti dia wo ba won paye no se won sankan anase wo hwehwe biribi na won sankan ya memfa nhye wo ti no adwenem se you have not been blessed no se ye dwene kwa saa ye be ma Awurade ewura ho ewo ye ho saa se waye bibia ma ye nhunu ye na ye ne nso enti was say God's guidance and wisdom Awurade bambo eni nyansa ode adom ye amen eza Awurade ama nyansa ana wunim the wisdom of from God and also the wisdom of Christ or the wisdom of God ya chede kese ye whole life is Awurade di bia dum obia ose Awurade ama nyansa bet wo kura wo so ma nyansa menjiro Awurade ama nyansa wo wa ma nyansa papa onse wo horma na obia afrew no abegya adwenkyire firi ho na ho na ejimi amepacho yeje adwenkyire firi jimi fo won wo se mpacho yeje adwenkyire efi obi a wajimi ho won wo bia ya frense mama dwene ewu anamontu we ho na mepacho nipa kro no wajimi a obi kwakwaje adwenkyire firi no oda binsida ne bisu nsida nanso obitime fraw ene wosusu na asem bi ho obitime fraw ede na asem bi kiraw obitime fraw na wo ka na asem bi na wo bisa wo ho adwenkyere na chese there is knowledge within your heart adwene ne yadwuma opebibie firi ho there is something within you that is very precious wo epia nipa kro benya so mfaso na sister na so wadwen kire wo sai bra na so wadwen kire wo sai yesu ande o fa obi amfa na adwen mra ana so fo adwen bra we Awurade di nyansa na mawo on say wa what me plan for your life mame fa we ntu ha mame nye sei mame nye sei mame fa we ntu ha mame ntu ya na mo we mame nko ha mame nye sei saa na mo ntu ne ntotoye na wo ye no efiri die bem efiri nyansem say nyansa no so hwa na de ma owura Yesu Kristo obi a wabodam ni say nyansa wei obi a na dwene ni fie a wo ye bodam ni a ye kan say madman woni say nyansa wei nanso me no mienu yetime dwene se mame kopa dwuma yetime dwene ewo abrabon ho yetime dwene ewo na montum obu okra no a ne nimdie awowo ene ode support asafo ne nimdie awowo nyansa awowo ene ode support adwuma wo owo mu nyansa Awurade di amano no ene ode support aware no nyansa Awurade di amano no ene ode support abusua nyansa Awurade di amano no ene ode timidi ye adwuma nyansa Awurade di amano no ene no timidi kratwi ka ekoba ya wo nyankwanhia Inshirabe ne chiwe. Blessings to you in Christ Jesus. Kristo Yesu mo nshira wode ahira me no mienu. Etoso. Etoso bibiri. Obo orma you can say adwuma kura no kura honam fam adwuma kura no kura enye adwuma kese bia ho nanso me ka sai watime dia ya time dia ya time akosi akotopro a wasifia du lente wasifia mena du ba bia se ye boso watima ya masese watime asipie miensa bi Awurade ne ma say nyansa ana dia yesa ne ma we nyina Radiati mi ama nyansa aye kakra tete omowure mu saa e de ahwe oma e me bia university ebi wo SS ebi wo hwan JSS nkura ni nyina utim se anamonto ni abrabo no bibia da na kwam ishabe ni chewe midofo
enhyira be ne che wei wo life so awurade ahyira wa ma ene wo utimi hye wo so e wo bone ho ohunu bone ya wo tai utimi hye wo so wo bone ho amen enti Kristo nsam nhyira no ya Proverbs chapter 10 no verse number 22 kan no egu ahodo awurade ama obi enti mfa wadwene no akoma enkwesi ade ba ko bia wo bo ho mpa ya won san kan ye so e ba chew eje sa ne te awurade nhyira gu ahodo amen wasi God's guidance and wisdom onyankopon mu bambo anase ne nsam bambo eni nyansa a wode dum nipa awurade ahyira wadum nyansa saa de enhurumu knowledge enhurumu asa kan ho a wona boyi enye yize se obi bebu kwasea na ye ne ye wola bi super Kristo asema ye tie ni awurade enhyira wode ama wei epacho enei obi betuma bu kwasea obi antimi mu kwasea obi antimi mfa bibi meye ofo 19 e won wani dawo awurade na ye osawo enyans eye enhyira wode ahyira wo ozo wani dawo wani dawo papa enye bibia o e won say sometimes obi kura ni wodi nkomo a nipa kro no ne nkomo kura nkosi ye no ni wahunu ba bi ekọ ye bu sa won say e bi ntia ne fire hen saa chedi ne fire hen saa nhyira ne fire hen e wura Yesu na di ama obi start na nkomo saa wo start nkomo na eba no a na wahunu ba bi nkomo no ekowie ampa nso obonsa akowie saa na saa achede kakraka wei eni nhyira kese awurade di ama wei na eno no kita wumu na wode wadwene di ni mafufuru bi achi asmesi aware na me classmate wa ware ko na me nya awade no na ase adwene no eye ntanta ase kowiase ase kodi bunsimachi ase kobonsam ko pe no wade bi na hwan na dabi je ye wono ye miani so na owura Yesu Kristo no ye de wotu no so yie na ye miani eso enhyira wode ahyira no a eno na bebie kwa foforo bebre so abekan ho misi Kristo mu enhyira wode ahyira wo fa hye utim se ma me brother sister eja wo hwe me awurade ahyira wo gitum so ba wode wachi wanya wo kakai wanya basa obi ne wo baate wo bon ho ka you doctor bi a wo fa gay bi bon ho ka ko wiase ono no wo doctrine ayimu aye no na obi nso asi akira a wo twagu na chi nko a wo twagu na chi oba ne nete boko wo ka se da no ada sore no asore bema no oba bema wo no obaye kan say oba besia bema wo ne nete bibia odadin wonye sika nkoto pro wonye sika ko ye japade bi ana wonye sika bo dwetire bi ana wo sore ya wade chill enso bema ya wo ne nete won hatwe omo wo so trompo da wonye so tro won nsem da no ti kama nyamisuru kura sa wonimu wonye basa was the din atoto ayampia ye your home style bi o ye your home style bi ana media urade de media mse nhyira no media bia nsom so ana bia nsom so adaya openwi sika. Good evening, Kishu. God bless you. Openwi sika wanya. Openwi sika wanya. Ope hwan ka baby sika ye bia banukuru wanya nti no adwene na ibibiri. Amen. And you say we read James chapter 1 verse number 5 or sika obi ni nyanza o mi se urade. And you will nyina ye Kristo nhyira wode ama nipa a menu mi no wache yi ti mu ani mi nkobere wo bibi emu ani na urade ahyira wo dada jitum se urade ahyira wo he wonam no so bi ka je na hwan urade ahyira no asmesi wo de urade ahyira wo jitum won anim de wahu
when the name the one who when we was so na ho wo ho na so anameboa wo so na where you can say wo mu ho wonya atade hye wonya mpaboa hye na nkebere bi atwa mu akura ase anaye yi ananka wo hwe wo background na wo hwe abrabo no se de wo hye ase ene niema bi ne wotimi ko chinchina timi ebebie pono enya ba bi de utito osi Awurade nhyira. Amen. Afei, ability to bless, ability to be blessing to others. The signs of God's blessing. No, Awurade nhyira wodi hyira nipa no. De ma yehunu se Awurade hyira nipa no anase wo hyira wo no. Ena mpacha me no wo ka ho asem. Ability to be blessing to others. Say me no me no yen yetimi eboa afoforo. Yes, because we share board man we share we see so now share background now share in life and na enei utimi edidi mu obi bidia. Enwanwa. Your life we see anya hwe kura no. Wato aduane kura mu obi bia dipan yo. Ene kura no utimi ya adoye ma obi etimi fa so mu obi nsa kona no osi Awurade nhyira obi timi sire osika na watimi yi sempo anataku di amano osi Kristo nhyira obi timi ba ho ba beje ye kan say afutu Awurade timi fa wo so ema wo bi wura cheche Kristo zamu nhyira ne bi no sema me ketu we na Awurade timi afa wo so na wo tu bifo se evangelist meti we eye nhyira kese de mame se waye mo chirichire ni na edura nwumire bia na maso camera na Awurade ahumobro asome so na waboabo nipa dom enebonyamfo ne atitirifo na omaba life iso wasefa ma asem kyerɛkyerɛ wo ana kamenu asem fa kyerɛ wo ne njira bekase be ne chewi a blessing to me. It is very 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 big blessing to me. Yes. So will be ya so etie wonum wasem a big blessing. So will be pay attention to what you are saying. Ya de wo kan also ye niema bebo ni pakro. Someone now afro now obeje like counsel and answer solution to his or her problems. A big blessing. And ya menko me do for our life no sanso na won so me pache wote. Na wa bi adwuma na obi aba won chen se obesua adwuma afiri ho. Na se Awurade ahyira wo. Obeji nimdia na ntitiye papa bi a beboa na brabo na wo de akwakobo bra. Teacher ni Awurade ahyira wo. Nurse ni Awurade ahyira wo. Se wo ye nurse ni na wo bi aba wo se wo nimdia wo won fa boa no na yare a ana yare a etete no emfiri ne sonko. You have been blessed. Sorry fie na wo ti asori fie na wotimi pepa nkonwa so wotimi tete asori ntenta asori dem ntentan na wotimi siesie asori fie se akra bi mfiri fie emepo Awurade din wa asori fie wo you are already been blessed. Na bofra Samuel da asori fie adwuma be na no ye na oprapra asori dem tete asori dem ntentan wo se na wo sum Eli na osisi curtains na niema bebre wasi na Awurade mo sra ba so na Awurade hyira abofra no na obeyi di petitiri enti Kristo Yesu mo no eda ye de ho bebo afode ma Awurade no sada na Awurade hyira ba ye so na wuwure fi
ana wode wadwene ne wakoma akosi ewiase agapade so. Luke chapter 4 verse number 8. And adanse mu a Satan person wode dada wura Yesu Kristo say okoto sore me amede wienum nyina bema wase bonsam kire ne wiase ahemie eni mu anu nyam nyina preko eme no nkwa na ada eya eka nhira no bi eya adom a urade Yesu Kristo de dom nanso se wonya bia there are some other blessing a owura Yesu Kristo ahwie gu yenso mako. Be glad that you have such. No wonenye na mu wakoma ntoyem se san hira bi atete saa no me pacho ye wo bi mako ewo yakwe. Amen. Na se ye me ni so a ebeboa ama urade nso aye bibira ka ho. Wona eje adwenkyere wo ye ho. Wona obi timi na wutu obi fo. Na wo kyerɛkyerɛ ɛfa osu mu obi kura timi nya adwuma ɛfa osu mu obi wura kyekye ɛfa osu mu obi na no da ba kura Saturday uma bi frɛ me na me di nkomo woni me di nyina ne sɛ okwa ko gya wade no atra no baabi to ne me di nkomo na me nya abotre Kristo etu ne fo kasa kire ne saa wode abufuo ne me kasa kire ne saa e ma na koma ne ba fom ene ogu ahome kokko I say man of God me da se no afutu o me nya ba ho so aware ne menya nyai wa kasa kire metie pa so da se na we enhira be ne chenwe ana wade nso ngu okuko gya nso anka nya se beboa no me pese meka mu asem so ra se enti Kristo nhira yenya no awurade mu no edoso awurade timi fa wonum kasa be so mu obi akoma to ne yam awurade timi fa wonum kasa so ema obi nya anigye owura Yesu Kristo timi fa woni ye bi usuben be so na ama wo bi ani aba no so ewu anamotuo bi a otu anke kwakọ wie ne bone eya akyede awurade de che eye nhira wode hyira nipa anu adoma bi wadom obi entima ya mfa ya adwene ne akoma enkonkosi ewiase adwapade nko aso anase easy life ase abrabo no eye so easy maye ne a ene kyese awurade ahyirae enye sa na te ewakwa hudu bibiri amen ewakwa hudu bibiri amen yanhwe asembi kura Yesu Kristo kan Luke chapter 11 verse number 27 what they share asembi a Yesu Kristo ne edom ni hia yanhwe asembi a maame bi ekan na se obi ekan Luke chapter 11 verse number 27 Ose na eba se oka wie no mo no oba bi a owo nkrofokuo no mu ema ne so eka kire no se enhyira ne yafuna a ewo wo ene nufu a wonumye na ono de oka se ampa enhyira ne wona wote onyankopon asem na odiso Yesu Kristo kire no ana wo baabi efri enkrofokuo ni mu ebegyina no se ensema wo kan ni sedi wositie ne edmunyam ne de akoidie enhyira ne nipako a owo wura Yesu enhyira ne nipako a owo enhyira ne nofu a wonuma no na oba no ka se Yesu maame Mary no waye so lucky enhyira no enhyira ne sa maame kro ye wawo ni petitiru wawo no nyamfo we de wawie
na oba no kamfo hallelujah ena Yesu Kristo eyi ano se eno waka wo eye nokre waka de nanso mesemo se eno meka kire wo se enhane wo mo a omutie Awurade asem na wo mudi so. Blessed are those who listen to the word of God and obey. Afi wo hu Awurade nhira no. Pajo wo hu Awurade nhira no ibi de wo ka. Enti Yesu Kristo asem se onipa biada wotie wonu Awurade asem de ye adwuma bia no wo hyira wo. Because nye nipa nyina na etie Awurade asem. What dey so life we what dey say the obu on ma o follow me 24/7. Me ko nsuo no so wona me koye life wa nipa be 300 350 400 no ma begu so na eba re message say yenka adwe sakira nsem ana se Kristo nsem a nipa say ne ba life no so nipa kakra bi enti woni pa biada wotimi enya akwanya na wotie Awurade asem kura no eye nhire dikai na usade Awurade asem ye adwuma wasi nhira ne wo wotie Awurade asem de bobra yoni be bo no ma Awurade asem no wompe obeye ye na say ya ni watwam me hu nipa bebre e wo ha omiya na watwam omatwam oya na omatwam omiya na omatwam enya bibia o efi se obia ne ba bia owura Yesu Kristo e de na gotena ana se wakire ne se wonwura bede ba Awurade asem na se obi mpa Awurade asem na se wotwam ana se orejetia tronsam se enhira no nipa wotie Awurade asem no de ye adwuma enti hana Yesu Kristo ka kire wo ba na se wotwe ya adwena si so se enye honam fam niema bebere ye nipa bi wo enya busuo ana abusuansem ena kire se nipa no onyankopɔ ahyira enhyira Awurade asem nka ho enye nhyira firi Kristo ana nhyira etibu amen. Enti obo ogro life so na mabusuam na me bedi Yesu Kristo achi mabusuafo hwenhyira Awurade de ahyira wo mo me bedi Yesu achi no wo mo so mu mfime enti ama me bibia ye basa na ebewi ase no ama obi tunofo no ama obi kasa kire no hwe maame wo papa obusuafo wo fa hwenhyira wo mo wo hwe niam kwa ekoso na wo de waba Yesu na ho kire wo na nhyira kese ete se wagya na ama na bo wo na hwan Yesu Kristo e ka kire oba ne se enhyane di wote maase mu di so enya busuasem emfa nkwahye busua mifiri mu amen. Enti toda Awurade Yesu Kristo nhyira wodi hyira ye no wonfa busuasem mfa megurem enti na meka se enhyira dika ne se ye ni Kristo abeya pam eti nye ne gie ne fa hye wadwe no okom se wabeka Yesu Kristo busua ho kora no eye nhyira kese ye dika ye a owura Yesu Kristo dika de amawo ano de amame fi se nye ni pa nyina na hwehwe se enka me pa kye ombetima ba Kristo musu Kristo adu mo bro no enti no ma be ye Kristofo ene nipa mu wonso so a omuntim be ye Kristo ni da kopin se wiase be sei yes nipa bebre wo wiase we ma omuntimi medi Yesu achi da kopim se wiase be sei wizo mo nya nkwaje ma enti Yesu Kristo ya bene mu no enhyira ye nya firi ne nkyai ana enhyira wo de ahyira no etoso bebre enti me pa cha obabi a hwe me firi bia no memmo ho abomfia emo abubuo emu ho abomfia memmo abubuo menwinwi wo mu se ewiase nhyira nyina yesika ene metu kwai ene ye ka ne sei masifie makwa ware pa enya no nko Awurade nsam hyira gu ahodo obon Awurade ayo futufu obon Awurade ma onyansa bio Awurade ma ahobrase bio Awurade ma onimdie bio Awurade ma wadoye huhum bio wodie no egu ahodo obo okura Awurade kura ma ne nkwatenten
onyare yare nkwa yare sabia akwa hosan wode adomo o man hadwen o man yetra mo sem ani wiase abrabobone o man yesitie ma wasem ehira be ne chewe wodo ho ma Kristo utimi kanyame asem utimi prichi o fere wo ho o hye ntade pa ye kan sei usiesie ho kama wiase abrabobone wunemu bi ehira be ne chewe ti Kristo da ye de ho ma no ana wo hiraye. Okay, Matthew chapter 5 verse number 1 coming down. And we be person hwe nhira nsem a tronse me ka ho asem. O se nhira ne apatafo na won osoro ahene yo ndia nhira bobuhufo woni behu nyankopon hwan eso obobo so wo de ye nya abotre na kenka. Matthew chapter 5 verse number 3 hoba. Nhira nsem o se nhira na mo hiafo mo na osoro ahene yo modia nhira ne apatafo won obehu enti saa ne ma ya achede and awurade di adontom yensa de bi obu onma o life so de bi awurade asem ho dadwene and wo dwene awurade asem ho dadwene yi medemanya nkwa be pe awurade asem atie na ya nhira awurade na nhira for app bi so kohwe bi go up kohwe nkwase ade abinum ye kohwe abrabo funu bibo nanso de bi awurade Yesu Kristo twe wadwene no akoma si na asem so. You have been blessed. You have been blessed. We have been blessed. You don't go to hospital anyhow. When you be aka, even crowd will be kakurano, and that person does not harass you. One how you work. We are Juma one sakoano. Amen. Enti ewradin shire wa hudo be bre. The momiam fed nijie enye nhira ne ntum na yenye ho adwuma na owura Yesu Kristo bekoso atretre yahiem. Forget about say mento ka min sifie krofa kwantu min tubi na on mama ni obi hunu no akwantu obi asifie so oni nijie ene asodwe wo fie ho obi aware na enso aware ye no etese de wonni aware ase odresse hye pepia wonim se ne ho ton o dresse sepepia wonim se ho ton hwe yare bia dompemu yare bia da no so no ye bodi kura kire wa enuru ho e ka da ho no kura untimi na urade aboye nyina ho bai an wode nyina be hye mo life yi so an wode nhira maako maako adom ye baako me say wode transne bu konta waseta no abrabom na dwene nsem a me ne wo kan yo na hwe se urade nhira wa enti momie nya abubuo bo na yenyai adwentwene bia ye dwene traso na adwene no koye te se asa yen de ye beje abinum wo wiase asa yen de hwe bibia nsi ma ye wo ya brabom em se urade nhira no ye no yakachi wonye hwe mae because of say obi adikai obi atoka obi atukwai obi abefa ne ba obi awareko obi ayese obi nanso na bia wo nhira ne ade foforo bia ewo ho a wo na wadwene wani maaso ene wakoma maaso nanso awurade e de say nhira de hira o de say nhira de hira. So let us appreciate the blessings God always give to us day in day out. Amen. James chapter 1 verse number 17. My last quote. Na yem fancy me kase me kan wasem a ye beka James 1 chapter James chapter 1 verse number 17. Was say achede panyina ene achede a eye panyina afiri soro. Efiri han agya ne nkyɛn na eba. Ono na nsakyerɛ ne adane sunsum enimu. Ono a ne peso ena wode nanum no kwasem ewo yei se yenye na bode no mu adekan no ebi. Wose akyɛdeɛ panyina ene akyɛdeɛ a eye panyina firi han agya ne nkyɛn na eba. Akyɛdeɛ a eye akyɛdeɛ eye papa nyina efiri han agya ne nkyɛn onyankrompɔn tiasefo ne nkyɛn through Christ and what ya betom ye. Enti awurade Yesu Kristo humobro no wadom ye can say enhyira bebre ya akyɛdeɛ eye blessing
Gift ni a blessing achede both spiritual and physical. Ana wode adom ye nyina mako. Edifanegi ne sum. Be proud of it. Sum. Me de bia na me kame mitiwe mango sugu. We only JHS. Nanso no eba media nsensem se media ene saa niema no. Me awurade amam ho nimdie ni nyansa bebre. Wise open. Madwene mo bie media. Madwene mo bie. Yen shishe studio, I can do it. Ye kana say me kokumase a on say me preach na me ti studio na hese hihye maso. Enye obi na kire me. Mia na me hu na ye. Me wo ye bibi se me gina won nkyɛn na wo ye biribi a wo firi ho na me ye bi ana me ko ofia na me ye me di mani boss wa na aka matirim me to won ma na eyi kyerɛ me ye se bo ho na ma ye editing say ye ko GD programs any ade any obi na kyerɛ me editing say nyom ye de bia video na de dwuma to ase na kasa na ne bibia ko pepepe they will see blah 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 man live streaming then any obi na kyerɛ me awurade ho konkon ni nimde ana ode adom me na me de ye nyame adwuma o ye bibi na me driving any obi na kyerɛ me yes me come a life experience bia driving see a drive car any obi na kyerɛ me me to say ya that could be too care no ano. I quite remember say there was a game phone driving game ya na bob on the phone so na me twi bi na bob on say ya eno ano no me hunu kaka ana me twi car sa nyase me twi car sa mo car ko je me la me je license 3 years ni yeah me je driving license 3 years to all man na me sofo car na bia wo de asoma me na me de ko na me de fa ye ko program na ma drive e bo nso so a na emergency fa kwa ha ye sei na me de na mo nyi obi na kyerɛ me kaka adwene no eye akyɛde awurade nhyira odi ahyira me no enso obi akosuku enso ba media nsɛm a wonim me nipa bebere won ma media no me akra na me kyerɛkyerɛ won so me man go school obi akọ IT so twa no sabe bisa me the way media ho nsensem city so that's here enti Kristo nsam unhyira a wode hyira nipa no edoso enti de awurade de atom wo no ana nhyira kora wode ahyira no ma wone nyi ewo mu ne som na awurade de bia beka ho. Yes, never did be able come. It's in any message I'm going buy and share. Blessings to you in Christ Jesus. Kristo mu nhyira ko a wode ehyira me no emien. Kristo mu nhyira ko a wode ehyira me no emien. Awurade ehyira ye ewo niam bibire mu. Enti modern na ekura wodiem na awurade edi bebre ebeka ho ama wo a okura no bebro wadwe na onti ase so nti mesire awurade ma ne adofo no nyina se ya na ibinum dwen se awurade nhyira eye sika nko a awurade nhyira eye ye can say what do we call it we ahunyade mesifie metu kwai ene sa nyama ne nyesa anote wa hudo bibire nti we ne ensem a me no ba be cheye the from of Sabakani David True Faith Church International kware gidi kokwa sorry and a branch ne wo Sokobai Wood Village and ne anajo temenkan. Blessings to you or blessing to us in Christ Jesus.
Kristo mu enhyira ode ema ne ma anase ode amaye na yenhye ne nso Awurade nhwa se wanya ahyase no a me wie live no a me post full video no e de ato YouTube wo search Ojawura TV a onsa ebeka full video no na yenyina yenyere ye ho na yenyi anwinwi emfiri yemu ne akasa ne abambuo bi emfiri yemu na Awurade ahyira wo ba bia wo hwe me firi bia Awurade ahyira wo ugitum saa obemu hu nhyakro a wode ahyira wo yekoba ni nyina eye adom ne bia timida mu nyina mo ase Kristo nhyira mo etime ni akiri enkoye se ana makachi ana den fa ho nkototo obia mekina nko bonsam kobo pa emese wadwene mfu obi so ema nkodi bonsam achi enkoje bonsam ho nhyira eba se wonya asodwie Kristo nhyira wo bibia na wonya obi adoye me call line so wo betime a request abaso na ene message na otie ya no ebia wo ebi kanto so anase wo bibi kan na wabeka na ayefefefe okay mama hwe se menua enhyira kusi wo so a hello my brother enhyira kusi e ba chote menka hello okay on temenka mama hwe Mr. Bosie enso